Abusia apom to say I hope say nyame adom odom ankoma adom obibia ehoye. Melinda wara prophet Gideon ofori asie dodo na fem odumuja ta me a wututu jatugo eke osofo padwuma biye. Ene day ye de waba empoano ene anwumre yin ye beye prayers kakara na ma chiro nyame na bodeye ena sede ni tumi ena sede eye nwanwa etie no wudru empoano anadwo a ensuo no ene esoro ekabom eye baako. Wow, empoano na migina by this time no ensuo ene esoro ekabom eye baako. Ene nadwi dia me de waba empoano ankasa anadwin ye ba be ye prayers ankasa wose ni honhom butu ensuo na obaso no a share video no obaso a share video no share video na e wo so ma wonua obaso no a share video no ene anwumre ye besua de pa be be kiro funfun mu ne ma no wo so onyankopon ni tumi aburu tumi nyina so wakase mpuna na empunu wo ye tete odoma nkoma enu nti ye bone nsamna ne se wo ye basa yi adom nyankopon a wo yi ne dom wo ye nyame serebu a won sere nkyere ye tamfo esere mu seja tanyame wo so ne ho ane mala matudu ayira wo remfo kase ye no kukura ntwemi no de okukuru abonsam de ne hwe ho no se nyame na me kamfo na ma wo ene de me kamfo urade ama wa tese otimi ade nyina hye wo ba so ano wo video no so ano anadwe de ye wo mpo ano ankasa ene ha ne ye warrior empire no ebeduriye me be chiro se de urade ni tumi ni kase ye tie wo de hwe eponi din wa wo se ene esoro aye baako asochene na wo ye den wo tene nka no ene nwumre se de me po atwa Jerusalem ho asia no saa no odom ankoma ntwa wo nsia wate ensura dam ne me badofo ebo ho na me tai wachi meye ofoforo wo me nyame mu na waka no se wo nyame ye tumi wo nyame wo tumi odom ankoma nante ya posuo eti na wo nyankopon wo tumi wo wanfo metatro no so ni tumi baako na ewo eposo your metatron image a esi eposo wo ba so anu a share video na nwumre de ya wampo anu ankasa mu ne so na apie no enu a yenya fu mu ene so yenya fu mu anwumre ya wampo anu ya kire wadom akoma se ya sia didi mu ya ne twan no ya twan na gini tumi ya twan na gini nshira ya twan na gini nkosoa ade biara aye apoaso kye na ebo wabra pawo no odom ankoma enkasa mawo yesi ensuo nyina tene koba pum ensuo nyina da enti wase waboaboa ensuo ano na wato ni din epo enemi ka bibia kire wo se ebra nyame wo bo ade no na epo oda ho deda enti epo enye nyame ne obo no wonu a epo no onu ane bo ne ho enti bible say ne asase ye saka na waboaboa ensuo ano na wato ni din epo enti no ensuo bia tiri kofa pum ukuro mu nsuo etini bebo ni mu wakuda asinsuo etini be akobo ni mu enti epo ekita power and authority enutin epo eda wo man bia so no epo eda kuro bia mu epo ewo kuro bia so epo our country bia so epo our country bia so epo ekita tumi epo ekita powers epo ekita authority ene dai me de waba empoano anwumre yi me pa cho share video no ene ye bedi nkomo pa ene menu ye bedi nkomo we ayanadwo nkomo we ay spiritual talk hey wonyankopon wo tumi o na ni tumi buru tumi nyina so hey me se anadwo yi dia wone wo ham na urade ne be ham wache na dia wone wo ko na odom ankoma ne be ko wache wo ba so a share video no wasoma wunua ene ye gina mpoano ankasa ene ye gina mpoano won se de epo asache na ebobo no aha won se epo eduru anadwo a one esoro ye den
ekabom epo edura nadwo a ene esoro ekabom yo be wunu se epo eda ho no mo no eye asokye no eye den ebo no asokye no ma dede ye den eba no ene na be wunu se sa epo eye den eda hanom enti apono eduru anadwo a ene esoro ye den ekatare ni na sokye na be hunu se na sokye no ene na wudi be hunu se ensuo ne ye den eda honom no ensuo kita power ensuo kita tumi wose ne honhom butu ensuo nani wo kan Genesis oso nyo nyame honhom butu ensuo nani na wakase nye han ene ye han eti onyame ne honhom butu ensuo ani eno chide na adweme ni wabo adwini ni abo abuano no anadwi ya be spiritual work ankasa ye na yo ye be sunsum dwuma me ye sha wudi wa sana ya rutwawe wonya me sunsum buafu ye sha wudi mu ya rutwawo me ye sha wudi ma sana ya rutwawe wonya me sunsum buafu ye sha wudi mu ya rutwawo kaza majo nyame kaza oi kaza majo nyame kaza oi erade kaza me kwan na mu ye wa kunkuru yin ye erade kaza me kwan na mu oi mezi kaza majo nyame kaza oi kaza majo nyame kaza oi erade kaza me kwan na mu ye wa kunkunu yin ye erade kaza me kwan na mu mesi ya sha wudi ma sana ya rutwawe wonya me sunsum buafu ya sha wudi mu ya rutwawe brabe imani suai madisuai ye midru brawo wa buafu bravo I am a baba when I'm in so coming way as I went to me I'm in baba my baby when I'm in so come way as I went to my baba yeah miss my Joshua miss my water miss my go Joshua miss my ko so Miss Mama Kobaja so I will Joshua Wakufu Joshua and I dream I will re-engineer Yimpaya Mo say a dear Biara Dania Sotse na a bogu wabra poso say a Rio say your hawo say a manio or the man come and trouble my watch Kaza majo nyame kaza oi kaza majo nyame kaza oi erade kaza me kwan na mu ye wa krun yin ye erade kaza me kwan na mu ya meswa Joseph meswa mate Ese mo Joseph meswa Elijah meswa ma ko bo jaja tene so meswa ma ko bo jaja tene so awo Joshua wa ko fu Joshua anadwi ma wo wi angina kaza ma jo nyame kaza anadwi kaza ma jo nyame kaza erade kaza me kwan na mu ye wa kunu yin ye erade kaza me kwan na mu me se anadwi me yimpa ye ma wo se ade biara akekere wo de ye bayi dom tum de ye diamond tumi biara de wakoja ne se wonse wa brabo erade nse me ahohom nyinara na edu na dwa hanom ba e ka no kora akere wo
Miss ahonhom nyinara no edura na dwo a epui mu no mo behia anadwo yesiem yesawdi ma sana ya no twawe wonya mesusu mu afu yesawdi mu ya no twawe mesia na dwin ahonhom nyinara epu mu no mo behia enti epono da wonom no ye fa ni bila swaga. It means artificial heaven. Tani ni din ya dan etie. Ene me ka sunsun nsama tira wo. Me say afi 2022 die. Ye wura spiritual realms ankasa no physical. Ye fa ni bila swaga. Edura na du ahonhom ni nara na epu ni omu wura. Me ka no koya tira wo. Enti mo wani nya dan. Ena ho. Me say ma wani nya dan ena ho pa. Na eniama nyane mawo ade biara ye dia be hyepui mu obi biara wa be sama no wo pui mu de wo so ne wudi asie de wo so be sori etia wo de wo so de anim guase no ha be ba wo so de wo so de amane be ba wo so de wo so de musuo be ba wo so wo de man fa musuo de kwa de so ene de ye bo tumi biara edi wunya ahonhom bia wo ma me fie ahonhom bia wo tata fie na edi wunya biara no woduma kuma nyankopon esankare mu nyankopon a wo sekra wiema woni bie no do nsia wo so abrafo no kwaja binyamie ene de yo nyame nufu ntabra ba mansa nyina nu mano amani ampo nyame a woni mu mani ene de me pa bo nse ne de kasama wo ma watem je wo ma watem asochi biara ebogu mabrabom ya yo how ya yamane ya musuo ene de twam watem me ja wo rio empire fo nyina sebonsa me de me manyina sebonsa brada ne se wono de onu ne de asuo ma me ne de aso sebonsa o obenfa ya aboa na ma me ama Esther se wonkoto ne tiripagafo wo se kai no great se wonkoto ne tiripagafo queen se brada kai no ade bia ya hawo ade bia ya mane ade bia ya musuo ene de yo ye boni nyina daniel me se kasa mejo nyame kasa o kasa mejo nyame kasa o me se rade kasa me kwai na mu ye wa kunkunu hinie rade kasa me kwai na mu me se ya shawdi ma sana ya no twawe wonya mi sunsun mu afu yasia wodi mu ya retwewo mi so bebe mejo nyami obeba wai obeba mejo nyami obeba wai mi jali aya ma wo jani mra eliye ma wo jani mra eliye aya ma wo jani mra eliye ma wo jani mra mi je susube kuekue obi ani na ejima nyame abafo mpempemu obi ani na ejima susube kuekue obi ani na ejima eze nyame abafo mpempemu obi ani na ejima susube kuekue obi ani na ejima nyame abafo mpempemu obi ani na ejima ya epunsuo yade bia eyenkyene na enkyene so ekitatumi enkyene eyoja me say enkyene yade eyoja yes lord yesus me kwakue obi ani na adwuma nyame abafo mpempem obi ani na adwuma yesus me kwakue uzi obi ani na adwuma onyame abafo mpempem obi ani na adwuma susuma kwakue obi ani na adwuma nyame abafo mpempem obi ani na adwuma ya mi nyame ma remfi mi yo aka chira dada wadu mako e ma remfi warrior tiefu o no makom hawo nyina chira wo o makom ma ne nyina chira wo e ma remfi wo mu da biara da
unkuto no mu chiripagyafoɔ wono yɛ kyam yɛne mo nyam ɛne chiripagyafoɔ ntɔbɔnefoɔ no te sɛ mane a ɛwade yɛ dan nanim onyam na ɔte sɛ wɔhawo a ayɛ dan nhyira na ɔte sɛ mpatuwuo ma yɛnya ayɛ ma yɛnya nkwa tenten adeɛ biara wɔ bi susu ama wafe 2022 yɛbɔ nada nenyɛ mesɛ nɛ ɛnyɛ yɛ wukuo da hwɛ the day Wednesday no is a spiritual day. Wednesday bia yɛ sunsum da kɛseɛ paa enti biribi bɔne bɛsi a ayɛ ɛtae si wukuo da ɛno ntina tete mmerɛ mu no ayɛ sɛ kwaku bonsam kwaku yɛ sei no Wednesday bia ɛyɛ spiritual day. Wednesday bia ɛyɛ sunsum da nkasankasa wahu yɛka kokotakoa yɛka kokotako ɛne ɛboɔ na ɛtintim ɛmpoano no ɛno no yɛfɛ ne kokotako yɛka kokotako ɛyɛ ɛboɔ na ɛtintim ɛmpoano no na saa ɛboɔ no asɔkye no yɛ den sɛ deɛn asɔkye no ano yɛ den sɛ deɛn na ɛba bɛdwira ɛboɔ no a ɛntimi mfa ɛboɔ no nyadan ɛnwura ɛponim ɛno nti ɛmpoano aboɔ no yɛfɛ ne kokotako nsuo bɛyɛ boɔden saa aboɔ no soso no sunsum no ɛwade a yɛde saa aboɔ no yɛ den ɛyɛ obi wɔ hɔ ade baabi a wɔte wɔ abrabɔ mu obi pɛ sɛ otu firi hɔ baabi a wote no area na wote no ɔbayifoɔ bi akɔgye bayie ɔpɛ sɛ otu firi wɔ area mu hɔ saa kokotako ɛboɔ no ɔno no wɔtim baabi a wɔtim yɛsi nsuo bɛyɛ boɔden kokotako ɛboɔ no etim baabi a yɛden etim ɛno no sunsum no yɛwɔ ade a yɛde yɛ enti wukuo da deɛ edi Wednesday no ɛyɛ ahonhom da ahonhom biara resume Wednesday enti na do Wednesday because Wednesday no mo planet ne yɛ mienu Wednesday so mo colors yɛ mienu Wednesday so mo bɔfoɔ yɛ mienu saa na Wednesday so yɛ den ɛteɛ Wednesday ɔmo planet yɛ mienu ɔmo abɔfoɔ a ɔhwɛ Wednesday so ɛyɛ mienu ɔmo colors so yɛ mienu yɛwɔ color a yɛhyɛ na nɔpa ɛne yɛwɔ color yɛhyɛ ne anwummerɛ enti ne wukuo da deɛ wukuo da ɛyɛ sunsum da wukuo da ɛyɛ spiritual day hwɛ ɛmfa wukuo da nyada ɛni agorɔ da biara da hwɛ ɛyɛ sunsum da kɛseɛ paa enti duru wukuo da ɛdɛ sɛ woyɛ wo sunsum dwuma woyɛ wo spiritual work no adware a no wadware ɛpo nso yɛde yɛ nneɛma bebree yɛde dane nneɛma yɛde kyia bɛyie yɛde pam honhom fi yɛde tutu spiritual marriage yɛde tutu yɛde breki tumidie mpanidie nsumanfrɛ nkabrekyie tumi biara no ɛpo nso don't joke with this water me say onyankopɔn wɔbɔ adeɛ no na ɛpo ɔda hɔ onyame ɛbɔ adeɛ no na ɛpo yɛdɛn ɔda hɔ wɔse wɔboaboa nsuo ano ɛna wɔtoo ne din ɛpo wɔse wɔboaboa nsuo enti nsuo bebree ɛna ɔboaboa no ɛna wɔtoo ne din ɛpo enti wɔka kyerɛ Job tɛhyeɛ fa ahoma bɔ w'asene na ɛbra me nkyerɛ wo ɛbra me de ɛpo ɛhyehyɛ adaban mu na misisi adaban ɛwɔ n'ase no na wɔ hɔ bia na me ka biribi akyerɛ wo sɛ de ɛpo afɔkye na ɛbɔ ba no obi wɔ ha ɔdwen sɛ nyame ni hɔ hwɛ sɛ yɛ ɛpo afɔkye no ɛbɔ ɛba no hwɛ sɛ yɛ ɛbubom wode hwɛ sɛ yɛ ɛboba no hwɛ sɛ yɛ ɛbobɔ ba no na ɛduru baabi ɛsɛ sɛ wɔduru a na wɔsɛe n'akyi kɔ wɔakyerɛ nyame tumi wɔakyerɛ nyame kɛseyɛ ɛnɛ mekamfa Awurade ama wate sɛ wobɛgye na deɛ wɔbɛgye wo hwɛ na ma ɔte sɛ hwehwɛ o wohwɛ na ne wɔhwɛ obi saa na ɔdoma nkoma wɔteɛ wɔte sɛ hwehwɛ sɛ woanhwɛ no a wɔnhwɛ obi da biara da na me wɔte sɛ hwehwɛ
edura na dwopa na wo bampo anu ya na abe hu amanfo mo ya kwankyere amanfo mo ye nneema na wo de wada ka wo na ato so hinkro mo odo soro wate na se Patinius wan sori a Patinius wan sori wa brabomu a mame edua brabomu sori wate menua ba edua brabomu sori wate edua brabomu brother sori wate na watsena ase a che Patinius tena nsuo no 38 good years na abofo ne ba no ba be hunu nsuo na obi esan ho akoto nsuo ni adentia ne asoche na ehunahuna no adentia na ne ntoma na kata ne ho no ne ntoma na kata ne ho no na eye na dwen se osori a ne ntoma na kata ne ho no ebe firi ne ho sa na ye Patinius adwen ese osori a yes no on se de pu na ebubo mu no on se de pu na ebubo mu no edum na bi abrabo mo do sori wate edrum na bia babo men fa won san show dem ni fam wode won san show dem ni fam obi be mo awe won san num edrum na bi wa brabo ma sore na niema ndane Patinius etina nso no 38 good years enfie duasa wotwe ebia wo sori akotema na obi adi nanimu kan sa na brabo eyawo obi ho na brabo no da bia na obi yedi nanimu kan da bia de a wono no obi yedi nanimu kan agye na Patinius amra wo hu se Yesu Kristo etwam no was David bay anadwe tiamu ate tiamu frɛ no obeje wate mesi anadwe tiamu frɛ no ensuro dam no ensuro nsɛm a yɛ ka fa wo ho mesi ba sɛdeɛ ɛpo asɔkye ɛbobɔba na ɛsan kɔ n'akyi no ɔdɔi wɔ haw ne bɛkɔ n'akyi wate amanyɛ ne bɛkɔ n'akyi wate animguase ne bɛkɔ n'akyi wate mesiafe wɔ bibiara wɔ plane animguaseɛ ɔplane wɔ haw wɔ plane mpatewuo ɛma wɔ no ɛbɛkɔ ne so back Bible se bɔne bɛkum abɔneyɛfoɔ na bɔne akatua ne wɔwuo deɛ wɔbɛhyehyɛ ma wɔ no Awurade mfa nso a ɔne ne ma deɛ wɔn bɛtena ne ahyehyɛ ne Awurade mfa nso a wɔm David sɛ Awurade ne mehwɛfo na hwere nhia me wɔse na baa ne ne poma ɛne kyekyere me wura enti yɛ nam esum ka bi pɔn mu mpa anadwo yɛ nsuro bɔne bi fi sɛ wɔde ma nkwana no yɛ hɔ edumre bi wa brabo ma sɔre to gidia na mo enka nkyerɛ ho sɛ media bibie ni wiase bibi ni wiase enka epo emmobɔ ma ensan kɔnachi kɔba ba bobɔ hwɛ wo de hwɛ sɛ yɛ wo de hɛ wo sɛ yɛ bobɔ bana hwɛ sɛ yɛ bobɔ bana eduru ba bia me gyina ha na asan na chi yɛ dai ekɔ wo nyame wo tumi yo Ebenezer Erade enhyia ne Erade ntua na mo nsiye mese epo ye fa ni bila swaga it means artificial heaven wo se kuro bia o man bia epo da so epo so ye nkyene ye se enkyene ekita tumi enkyene ayoja enkyene aye fire wo betu ba ya wo hia epo nsuo o soletia di mo bia wo hia epo nsuo o to spiritual manager wo hia epo nsuo o how be da wo so hia epo nsuo se rasis kura egu a wo be dware epo ano notia ni nsuo na chicken pox ni nyina aye den afiri wo ho ye den ekọ wo ba so a video no share wo soma wo bi na ene de a spiritual time with the warrior prophet in the sea aba empuano anadwo ene yaba hawa koma to ya mwate na sadia me project Jerusalem ho ahia no saa no odoma nkoma betwa ho ahia apam ben na waye anadwo bibisa se apam ben na wuti hyase bosoma pam ensu apam adamoni apam emoti apam ben
ɛna wuti hyɛseɛ ɔdoma nkoma bɛkasa ma wate mɛsɛ ɔdoma nkoma bɛkasa ma wanadwen enti apunsuo deɛ yɛde yɛ nneɛma wɔ sunsum sɛ bibi bɔne bi da wo so koraa mpo na yɛma wokɔsa apunsuo ba ne yɛayɛ prayers wɔ so ɛne yɛde adane ade bɔne no adefo no de abayifo no kyekyere ato wo so no de obi akɔ baabi akɔdane agu so no yɛbɔ saa nneɛma no nyinaa adaneɛ na yɛde akɔ wɔ mo so back to sender enti apunsuo no ɛyɛ back to sender yɛsan de yɛ protection ne sɛ yɛsan de yɛ protection pa yɛsan de yɛ protection pa enti na apunsuo deɛ yɛde yɛ nneɛma bebree sɛ ekuro kisikuro tu ekura enwu da diabetes kuro wotimi sa apunsuo na wanoa na wodi amia ekuro no wanoa no wodi amia ekuro no obi wo ha na ne yam kano betimi asa apunsuo wapagya kosoro waka kire duare se wurade ohonhom butu yes water is life ensuo mankwa ensuo ni yabra bomu a onipa bia wo heavy element a ewo mu eye nsuo onipa bia no wo heavy element a wo mu ye nsuo enu nti na wo yakwala na wo da wo maame yafunu mu a ensuo taa wo ho wo yakwala na wo da wo maame yafunu mu a ensuo taa wo ho entonipa bia wo firi nsuo mu anwumire me kesunsum nneema na akyira wo hot yase me bia wani was spiritual realms outside the apoasoche na ebobo na ebobo ba eduru ba bia ebedura ne wasansan na chiko wo ya monji bibi ni no ko gina mpo ano na meditate ya dwendwen nyame kase ye ho na bisa wo sa adan nti na apoasoche ntimi ma metwe ye nko eye wurade wate de nyame di wo ye prekese jamadum a ofiti krotia ne ho agye afiafie mu dunsia wo so abrefo sa epukuro ya na odoma nko nyame so nante so o se wo gini bia benya nkwa wate odo ti nyame di wate na wo nyame owo tumi mesi nyame ode ayin owo tumi ti nyame di se ni tumi buru tumi nyina so oye basa ye dom nyankopon a wode na basa ba ko yini dom woye kokura ntumi wo kokuru ya tamfo hwefom woye mani ampo nyame a wonim ne mani asawate na wodoma kuma be kasa ma wo ede na nwumire wo ka kire nyame ede na wo ka kire nyame nyame timi ade nyina ye what se wo begye ne di nko ade a wo begye wo ena wo gidie wa he yare ebo a we nuto ama ehu abon mesi yare ebo wo no enuto enu a wo tama ehu abon wado nsiro wate na wado man kuma be kasa ma wo awari a wo nware ye je yes wa brabo nasi anwumire me yimpa yes ma wo se wo wutie me ade bia da wakoma so ade bia enye na ebubagu wa brabo so no wado man kuma nsakira wiem on sakira wiem ma wate on sakira wiem on sakira wiem on sakira wiem me se ye de epo edane nneema aya da bia se ensuo da ukurom na eye wo a bra mpoano because otene mebo asuo bia tene mebo nsuo bia mu saa de tie asuo bia tene mebo nsuo bia mu enti se ukurom nsuo na de wo hyebda ko hyemu a ukurom nsuo ene de wani monyama ko hyemu a ukurom nsuo ene aya bosoma pam edi wachi a ukurom nsuo no ebebo epam ensuo bia da bo epum enti no enti sai wo be fa ka ko ukuro wa ko sai ukuro mu nsuo no wo betwe da be sha epum nsuo
adane saa eniyama bone no adane ohaw no adane negative energy na yɛdan afiri wo ho hwɛ me se dua na dua spirit bia wura pum me kan no kora na akyerɛ wo timo woni na ho na hunu se wonyankopɔn woyɛ nyame woyɛ dunsia wo soya brɛfo kwa agya bi nyame empa bada o odo said there was soro ne asase ntwamu idie wo haw no ebeye din mesesa anopai ena wakunimu aye den a odo ebedure nwumre no ebeye boko edin be ne de ato so a wo mpe ene na ye fro bonini wo nyame be ma ne masesa wate ene na ye fro nkuro besie wodoma kuma be ma ne masesa wate ene na wo ton a ye nto amie kawakuba to ye mwate mese eniyama besesa ewo Yesu ti o fo metatron emwa wo fa wo fira dum nkwadum enhyira nko hyira mu na wo meka kire rutu say hwe enhyia me se mensan abi ekra me se mensan wo nyankopon beye me nyankopon na ba bia wo bewu no ehwo na mewu na ba bia wo beda no ehwo na meda odo enka wanu aduro da biara ta na nyame wotimi ade nyina ye mese wo mo madi kan mo mo ni kan kwawate na wo ba mese wo bibia wadi kan wa brabo magya wo no mani ni kan kwo na wo de wo ba ha aso nyame a wote ase wate mese yaso nyame o ya dai wote ase mo ni na wo enye se Patinius tena nsuo no 38 good years abofo ne tete miremu no ne abofo ne sia omu bedware o mese ensuo woni mu nsuo wate water is life ensuo kita power ensuo kita authority tete miremu no abofo ne ba no ma de hunu nsuo na Patinius te ho because o sa abofo ne ba be hunu nsuo na okotomu a o yare anu anya yaresa nyame ema Elijah ema Naaman no ye kwata Naaman no wo sika ne soso no ye kwata wo se won ko dware asubonte Jordan mu empreson ha besi na mi yimpa ya ma memai wate mi wia ma dware nsuo mu empenson ahoro nson ma hohoro wo mratso afiri wo ho amane ma dane wakachi Naaman say na wonim say wo ko difo ne hono no obeka bibi kase bia ya dan a kire no nim si wo ko difo ne hono no obeka bibi kase bia ya dan a kire no ha na wo pie ba ya no wo ma na panchire ketua bi na ni Naaman so hye ene mi krom na apapa ewo ene yensu kase na subonte Jordan de bi nko tomu nya dan enya dan wo de hye wonnim mini ma chose ko tonsuo nim na kwata ni aye wo no ene minim sesikasam na de kwata o shaware na de kwata o se dwuma so na de kwata o se akwantu awutu ya na de kwata a wo so bibia mu a na agye agu ya wode won sabe so mu bia no na agye agu ene minim ade bia de kwata ya den ato abrabo so na me say ene ma beda ne wate ade bia de kwata na di wachi na wo so mu a na agye agu ade bia de kwata edi wachi na wo so mu a na afrato ene me yimpa ye ma wo se kwata biara yesi Naaman kwata biara di wachi no me se ene ye gire subonte Jordan mu ate e gira pokoko ni mu ate da Moses bia pokoko ni ma Misrimfo no ene Misrimfo hu wo mu na dai
Ebeduru wachina na omuni wachibiem. Enyoma titi wo bedwane wache. Arebe pare ebe fanchan. Wudima fo nyame aka ne ho ntam sanadwi. Wori nyawo. Na wori mpaw da biara da. Eti ensuro dom no. Ensuro dom no me badafo. Emo hu nyame tai wachi. Na ya wo foforo wo me nyame mu. Hia da no mo tse bia pokọ ni mo. Ema me tiri mu fo no ye dan. Afa mu ye dan. Akoye. Wase me tiri mu fo ahuru o mo ne dan. Ende me nim onipa bia wada ne misrimu ni di wachi. Ebedru wachina no. Na woni wachi biem. Eniema bia tete wo no. Ebedwane wate. Wase misrimu fo ahuru o mo ne dan. Ebedru wachina. Wachina no pano. Masondoria baba kenderia baba shandaria baba. No mu ni wachi biem wate. Na eniema bia tete wo no. Ebedwane wate. Arebe pare wo. Ebe fanchan. Udimafo nyame aka ne ho ntam. Se wongu wanim aseda. Odima kwa wongu wanim asio. Wonyame wongu wanim aseda. Woye nyame nyansafo. Wobebo konya to baabi akwan niama wo. Kan wakoma to yam. Ha! Meti sade osoro na sansi nyantwamu yi. Wabra bonensi ye. This is just the beginning. What she has seen wabrabo ma me se anadwu sorry. Pra wo home. What she has seen, that doesn't mean say that is your end. You see, the noise of the sea can never disturb the fish from sleeping. And then I would that famua and you are coming out. Whether the devil like it or not, you are coming out. Because the noise of the sea can never disturb the fish from sleeping. Mr. Nadria, then I would that famua and Suroate. The Yamia Yasom no. We Yamian Safo. Obebo konya to baabi akwan nie na wode amawo sade apoebu bomu no emu bomu nko watamfo tiri so sade apone ebu bomu no emu bomu nko bibia wapa wo seye 2022 sade apoaso kire ebu bomu no emu bomu nko watamfo so ewade ma usika ye tse punsuo usika ye tse puanwea our telephone hunu ne ase ewade mo oni mo nyam ntratra se po wate meso abeje wate ensuro ele amashia wa kama yedeni wansami wa kama yera wate ele nyame bambo enadum etie na nadu ya wa hoodin homitumi di kasa na ye Yesu adom eya domo ni nyame odi adom ni no mienu wodo me se kan akoma to ye wate anadwu ye niema betane ewrade be ma na siwie ahohom bia aniwudi asie tumi bia pe wanim guase tumi bia pe wo hawo tumi bia pe konana de wakosama no wo nsuom de odi wakoma bosom de odi wakoma sofuo de odi wakoma malam spiritual altar biara will picture that song was da prada was ja edi akire emubu sa spiritual altar no me se enne ye bompa ye wompoano anadwe ya ankasa enne ye all night what die bia ya gya be shemu enne ye pie wate se ya wawade o wo adwuma mu o wo brabo usika o enne ye pie me se enne ampa ye bedwa Laija manema ya kwankyere mane koto asubonte Jordan mu mpenson e mane kwata ne ye den ekoye enti ne wo how bia ye de ato so yare bia de ato so enimguase bia de ato so
ba lock bi ade ato so wan say de pono ebubo mu no emu bom nko watamfo so emu bom dane nko watamfo so wo abroche ni ajo krata se ma be shepu yi mu yeah ameka bi nchira wo meka sunsumu niama pa na atira wo mo ani na ho abrabo na ye bo no ma me enya kwa nyamo ya honhom enti ode honhom ni bo wiase enti wonti sunsum niama se a wonti nyame ase enne na dwi me ka kiro pa se wonti sunsum niama se a wonti nyame ase ta wo beda ni wani ahwe nyame no nyame soso wa hwa wo nyame wo te sa hwehwe wo se wo hwa na no soso wa hwe obi to patini so wo san ho was David be hu mi maba enipa ne saate atia no si yan kura ya ni hu na de ne ye men no na Yesu twa na ni hwe patinios was wo pese me ye dem mawo because the patinios ani efra but ye obisate wo pese me oso wura me pese me hu na de na what not here what the fan fraye ni no tie ni ntasuo na what the fan fraye ni ne de ani obi bia wadwumasem enkoyie no ne paacho empoano anotie no ye de ye adwumasem wutimi de ye semina edware ema ne ma papa timi ba wakwan mu pa wutimi de ye semina empoano notie no wutimi de ye semina ye wahaban bia de ka ho wutimi de yesemina edware wo spiritual knowledge di wati so no won say ensuo na ba bia ensuo ni won say ma menkire wo ha wo sumunti unhu ni yie papa ba ha na ensuo ni ebepem enti ba bia asoche ni ba ebepem no sa notie ni bi na wo besa wo sa notie ni bia ye sunsum sore ye wo messy ground eno no ye de empoano notie na agu ho entire da wantimi anko empoano no na wakọ ground ho akọ mpa ya manyame ahunu mọbọ ti empoano prayers ne dia oboa me mabia na maye sa prayers ne bia na omu nyimade ewom odo me woni na wate na nne mantimi ndane mawo enti empoano notie no utimi sa yewo incense bia ye hye ne wom obetimi ahye Metatron incense ewo empoano notiem wo hye Metatron incense ne sa for 7 days ya wo hye Metatron incense ne sa for 7 days ya na afi no ukodware ano apepe fima na kolona eye hwam papa na wodi agum na wasa enote ni empoano note na wodi Metatron incense ne afra no na dia kodware we omomudi dwa businessmen any business women no oh me pa cha no we ye fan one touch we no ye fan one touch eno no ye mpuano no te onte mpuano no te no enti Ewurade ma wo business no multiply ke se mpuano no te no Ewurade ma wo business no multiply ke se apunsuo epodo na wo ne wanyo ensuo timi etogum na ensuo nto asase so saa ni nyame wote ensuo timi togu pum na ensuo timi nto asase so enti nyame okita tumi okita power okita authority echiro oba mpoano a enyeja aho mpoano na tumi ya dai ewo ho wonu sika na wo se emomen odomankoma etumi no eburu tumi nyina so enti ene dai de won mu no so ne APF kama no enti won se pono edura nadwo a ene esoro kabom na de abehunu se epoda ho asoche no won se de asoche na ebobo no won se de asoche na ebobo na won se de asoche no ekofa no sa na wonyankopon ni tumi ene na de ba ye den etie epo ye fani bila swaga, it means artificial heaven. Monsieur Dra Najua, a honey, a home nyina ebeshia.
edura na dwo e ha na honhom nyina spirit bia no edura na ha na ombehia enti na puare ono mo no yesade ye bia ade ye directions ne niyama wo wapra bonkoyie wo bibi haw wo bi mo bi te wapra boso wo adwuma sam nkoyie wo de tare na wai kwata bi da wo so mesi ne man ko dot wonte Jordan mu ma ne kwata ne koye obi wo ha wo tie mi a susum ya ye kwata akwantu awo mu ya ye kwata wonsa so bibie mu na frato mesi wonsa so bibie mu a ni agye ya dai agumi mama me kono wote san anwumre me beyi mpaya ma wate bradan me yi mpaya ma mu nyina obi bia wo tie me nanwumre me yi mpaya ma no sensi ni ye nensi ni kra ye Paul say me yi mpaya ma wo say ensi wo ye na ensi wo kra ye na de bia wo de won nsa mesom no adane nhira adane yedie adane nkoso adane animonyam enti wo kra edi ya nipadua no adiye wo kra adiye nipadua no so adiye ade bia mesie nikan so no ebi kan esi wo sunsum ansa na awie anikan so ade bia mesi wo nikan so no mama ya US ye wo enhyira baba wo tesan Queen Linda wo tesan ewrade so obadwa ewrade so na mo nsi yie enti Paul say me yimpa yamaw esi ensi wo yie nensi ukra yie ti saa so mo so me yi mpa ya ma mo se ensi mu yie nensi mu kra yie ade bia mo de mo nsa be so mu no ena ni sika yedie enkoso animonyam empuntuo abrabo papa wo penya akwansode wo nipa bonefo wo baabo nsam sukusare na manya ha bedan ho botobone se wo be sori atia wo de wo bi nton sam fa nhire ne busuwefo wo shoda pada nkrante bi akire mu bu atamfo nyinara ha this is the warrior prophet Gideon for ye asiedu me dem yakofo makok fitime nkoda abrema bedru me mpani fie so me yakofo pa me yesunsum kofo ani kan so so me yakofo ena ni siro bibia na odoma nkoma bibia na mo ensi ye mame ena ni siro ena nyumre ye ba mpoano ye be ye prayers ye be yo di man pa bo makacho wukoda eye sunsum da wukoda bia no entu sofo bia wa ben no ode ne mpa ebo ehye wukoda because wukoda eye ahonhom da eye spiritual day entu wukoda de ebi wukoda ho agoro erade hye obi bia no tutu obi bia na mo nsiye afi na ye be ye odi man pa ebo no tinyame ya dom na dom ye ya ochina ye be hia erade tutu obi bia na mo nsiye. I love you so much. May God richly bless you abundantly. Ademu obi bia de bi obi bia kra de nipa bia hwehwe no odoma nkoma emfandom no yimpa yese obi bia wo tie me ananwumre no abrabo nsi wiye me yoba kakra ho tesen wade tutu anamo nsi omoa fa umfra dum nkwadum mu enhyira nkon hyira mu de obedome wo no odoma nkoma ndome no na de obehyira wo no abra nyame frɛ Abraham no frɛ Abraham say hey Abraham hey ma bowudi na mafrɛ wo na de obehyira wo no me mewurade mehyira no na de obedome wo no me mewurade bedome no ewurade enhyira mu nyina ontutu obi bia anamo ensiye. Stay blessed.